Sarfo yono munyina kwa bani enfa mu NYANSAPO kasamfo ni NYANSAPO isane na badrum ba New-Juaben ewe po mantem ebono mo ene we nyina yi mbichia abo ne mprempre de se ohwe esen a eba frank esisro eya habammono a ene ya tro mu Barima Tweneboah Koduah na ahyensodie bi dem finfia eye aboa e friend se kotoko Barima Tweneboah Koduah ena wayi niti na wo ba eye dwumadi ase na ebre ko na yebuso na no ye be kire mu na ya mmo ho abakwasem se ni esitie ema ene men a edi ahyefi no o me yefia ni putu wi se ni emfa ya so enti ni hwe kakra na ye beto ahye na ke Arafo na chese elo no Barima Tweneboah Koduah na musa wagina ho na emen ne ntwene e kabo mu no wotie abodia ebo ene ade ne nyina ehye asante amamre ene amane mu kena ewo New-Juaben hanomo enti kuma wu manhene prekope ena chese wagina ho Barima Tweneboah Koduah na ehwehwemu ni abakwasem kiremu a Ghana ha ne asante mantem hatitiri de wono nko ane wo hene a Barima edi ne din ano na ewa asekere a eno so no no ye de beba na mo hu se na mrante kwa ba nan bi wonu ni baanum mpo wonu de ntwoma ene ade na afi wonu kura bia bi e friend se wo mafu nanso sabia ko nto enye wo mafu keke bon se akoko etire ebobo ho akoko ntakra ebobo ho afi dufanum ene ade a ye twa so moja ene ade a tese eye bosom kese a ebo Barima Tweneboah Koduah ne ho banye opiese ya edi nanim ase obi na ade se obi free na wawa ene wono a eto na asetia na de akano nti edi prekopa ye de fresh abosom yi ene pensan eno no tete no yes wonu didi wonu manim esa ede eko ampa Barima Tweneboah Koduah nkasa ena sabe yi wote na pakan mu na edom abrempon eni nti ne etwetwe wuro wonu di na bamba no mo genetata ewo New-Juaben aheye na sentia eneye Barima nso de ni kutwa wisie ne nne wabo kojemu anase wabo tuntumu nnani abre no abepiem hanom no ni nyina eye New-Juaben manhene ene manhema ne cheda sebre otiboaten ene nana ya Dania wono fra wono mtuma wotentimu nneye ampanyifo bobode no ma ya mamre sefata na afeye wono makwa akura no no enu nti nam so ama Barima Tweneboah Koduah wababa bepiem hanoma edom edi nanimu na wono edene eba enye asempeto abra ewie mum yenwura mu na afeye yenhwe ye kakumewumanya abakwasempa ene wonu twaka wonu dibre ne bra wono mabo ewo Asante na chese enya asempeto a yeje wono so yoyo kane no na wohwe kumewu a ebra dancha ene Asante ntokwa esode ye na afeye edru baabi e wose kokko a etwato ne ehudie oye organo no eno ye afe mpem ene enso ne baako no 17 01 mu ena chese saa ntokwa ekon so a edin eda so a agentna ha ene the battle of Feyase kokase a ekokowieye ewo Feyase a wobosomtwemu no na sawhwa saa temo no na de nkyere ditintiman pa na wonmo tu sante eso sa na wonmu edi santeman enipa enunti no obiri kwamfo anoche wono ene wotigina ye no ye na dwen se obeboa ama Sante etine edi denkyira so enkunim ye nti kowie se ene ne wo se adehye bi ene abrempo bi edi omuti edi gi akyerema ye di ye nyankom ade se be ya ebema santeman etine edi denkyira so enkunim enunti so hwa ye wo krobi ti se edumaka sekese a ohene ana ye friend se asensokofo wono de enimu no so ye dwo no se abe na ye to ne nam etopeten ya asechira obi komfo de ba ni se bebi abo bi befa akobia na ebekọ de ntramagu bia no eye no me ede ma wo mu afi wo hene a na ye fe ni se di kopim a na owo adwoso ono so ye adwoso hene
Barima yi onu so ye sie nanimo no so a ye konfa no che nhyeche ode baaye na ye de ne nsa tesoro ede yawa ye hye mu aduro ana akofo yi ebo edidwade ekoko yi ye di egu mu na eno na eka wo ba ko a saa temo no Barima Tweneboah Koduah wodi kan sode ye ene wo se aya Asante nkabomu Asante yeyo Asante nkanko Asante nkabomu ne pese ne be ya e be di tintiman dia ene me Barima Tweneboah Koduah me nso me de me ho edi esi ho no mu na ono nso de ne sei ono nso de ne sei so wo hwe abakosem mu a na Barima Tweneboah Koduah wodi kan eye okofo pa ingesi broni be ka se oye warrior mo ma yenhwe bidi kakra wa ha na ye beto aso no se mo hwe se Barima Tweneboah Koduah ebei na ukura etuo na edi ahinu ne abakwasem a edase ya na ewo se ohunu yefre enu ti manugu so ana me kan yie no Barima a wodi kan ye Tweneboah Koduah kumawu man hene atu ne ho edisi ho no ma wono so de ye nini na oyokofo pa great warrior ana ne hu yie pa enu ti no obiri konfa no che ye se okofo de ene ono so ye behyehyɛ na akotade na broni be ka se ya ameno etuo ene akode awodo bi e wo se okofo de kɔ ɛko wodidi animu no ye de be ma no ye hyɛ na akotade ma no saa ne ma ni na ye mom obiri konfa no che se ontutuo obusu no ho na wonto agyan na onye bibia ye mom obedi sa no anim na aborɔfo no atutuo ye twia fa no so na ye de akɔ a nyina eyen hyehye ya obiri konfa no che de to ho a na ofise eno beboa ama Asante etinye di denchaso nkuni ampa Barima Tweneboah Koduah Barima wonsi nsuo mu ansa no ham osimpitim prim na afo esuro no na won mo fere no wote no na odi egiran ma wodi esayanim ewo ho no na eno na behweye ene Barima okofo a wokuratuo no wa akodie nyina no wosi otimi to na wodi kum na tamfo afede Barima gina ho sen a Barima ntini enye hwea enumuo no etwifa no so pemsan no na mohunu ewo ho no na amrantie ne ntwoma na won mo de aye won mo saa no na sa wo hwɛ ne ekoso ya broni be ka sa nye acton won boapa na won mo yo ne momuro no yegu nsa eyi apaye adugu so a eno na tumi be hyemrante kwa no mu mo ye ne won mo eye ne wo ho ya wo se wote ase wo ho pa enu nti se de ma no gu so America no ma Barima Tweneboah Koduah odi kan ye no won so di nti edije akyerema ma Asante manye enu nti no ma Otumfuo Otumfuo Osei Tutu a wodi kanye eye nani so eye nakono na ansa na Barima Tweneboah Koduah edi we beto no yesi we fi na akofa yinchi wo se nsem bi anase wo de nsem bi gu hon ma na wo hwe se ne be Asante man ebedi so no mo de beboa no Asante man na sa wo hye se wono ne de hye pa wo firi kumawudie ene etuo ni kwase ka obie ni kwase se kan so e ka obia se mbeka ya kane no na Asante ewogidie bi se wo hene bi kwa akura e wo se ye pe asomfo a wo mbekwa akogya no a enuntie no na etwetwetire ene ade na eno so gyan se wono ne de hye a wo ye kumawuni die se wo yo brani na se wo kye no na se wo ye kumawuni a e wo se wogya no ye nti ma ye ma won ma hyensode a enne yi a yesi bia sensa kyerɛ ne ade nti enne ne sa ade no wonta hu nanso typical kumawuni die obehunu no na ya ma ne nsensan ya miensa bo ni beka se mark na ye de assign na fono ho baabi sa miensa hu no a ti so ye brani na uchi obi sa na bibi sa won anima enyi obi na beka kyerɛ wo se ofiri Barima Tweneboah Koduah odi kanye ni kromu nti na wo se ugya no bɔkɔ ma woko we ni nhyehyɛ bi a odi gu hɔ no mo ma no ekoba asa eno ne nam so ma wonya edi Barima enti eneye no kumawu wono nko a na wono hene edi Barima no eda no so a ebi na wo hene bi aso ewo Asante mantem ha no wono ene na me kasa yi da sebre otiboate ne na ya adani a wono adani ato na ye pe wono mo krade no wode na ne onyam ede abetete enti nya nwanwa se amamre amane edi asimfiri na etom etuje Barima Tweneboah Koduah so sa wo hwa afi champion ye ni duna ni mu ene edi ni si ade so ani dipa na nka eye siawo Sarfo enti eno no 2014 ya na wo ba ya
oba ebedi kumewu wono mo emanhene akonye ne mprempren so hwa ne bota titiri pa wa yi na se obesi ye ne nan esi okrowe eno obrawe no maso nso Otumfuo Osei Tutu wono ene ni nsia namu awa obeka sa opem so bai enso mprempren wono na wo si na namu kopem se opem so ne bre no nso na ebeso ama waba enunti ena huhui sede asante amamre ne abakwasem so etie no no sebe se opem so tu bofo se onkodi medie bi mfama no a so no so je ne yoyo te se opem so na ena eba no enti eno no amamre kakra na empanyifo gina wo da ne sun se pensanfo no wonmu edi animu na wonmu kura botom kase no na wonmu de ya amamre na wono to dwuma mu se Barima Tweneboah Koduah wankasa asu egina ya na wo to bia wo meme ma ne nsa so a emmen ene ntwene ene ade edi asifi sa medie kakume bi bebia da sibre otiboaten ene na ya dani sabe wonmu fra wonmu ntoma ewo tintin mu no eho ena Barima ba wode nani echire yi wode nani kutwa yi se an hini mi santame wono nso de akwa ahwehwe ni nuanom wono mo echi e ma remfi se mprempren osi Asantehene anem nti wo ba se Asantehene eno nti no se bi si gemi yoyoyo ye gemi bona bamba na ye ma na kwa ba ne ade ni nyina no ye yen pepepe se de Asantehene ena epi amamre sa na etie arefo na chese die edrundie wa hwa wodu hwa awia nsa wodu hwa awia nsa oba na waba biwem na wakọ akwahwe empanyimfo empon bani akwahwe wo mani tia ene asem to akra Barima Tweneboah Koduah
enti se mo hwe baabi ayedru ya Barima Tweneboah Koduah akakume bi na owrem akakume bi na owrem obrempon Koduah no Rastaman me hu se edi animu no ono so aka ade hye no ho a enye asempto bra enti amamre ne amane na enyi guso a mpanyimfo eyo sembe ya Barima betini na wakwa kopi mu akohwe enuanom bani wonmani nasabe ye ofumso de soma no mamre ne amane wo so odwo no obekọ wakwa akoye ne pepepe seni esi eti yeguso e wo New-Juaben e wo Barima ntem hanoma NYANSAPO eguso an yekoso enyi ni san me bandimba ye de man so hwa Barima kwa na wogina Barima kwa kakra ni wogina du bebi mpa na ye den se obetu ne nan na wode akọ nyina amamre ene amane eguso a ededi nti du bebi se Barima bi ha na fonkra e kire se tete wobi ka tete wobi kire na asante wa amamre asante e wa abakwasem se ye ma ye ni je ye de ehu ene ye koso ne ye bo ho ban ne amakosi kokwa me daada ye ne a kidi ankenne ko my Ghana ye kuyanim e che se de nenne ye huni tanse ye wo adoye a e wo sanke koso ne ye bo ho ban na nanom piese a ne hu se ampa hwe wo nkwa na no ese ote asan ese wo ko afedie se de ko to wanya wremo wi a okohwe ne amne de Barima koye na mamre ni amane ese efata ewo baby a ahemfo baani oba ahema ene omanhini wono efro montoma otintimu afei ena Barima Tweneboah Koduah wopue afei ena wopie a sesedi wode nani eko na wachire mu na afei watwa so nti de ekoso wa bia no de gese yeni entwahye gese yaso ante ye me petro du no NYANSAPO ibisan ne badimba na ye de amamo no hisani esiko ene sensem no ete ewo hamama ba enti yenkoso a ayemfa yeni eneche abra Barima ate esifomo na wokwe enya nente ze okọ na feni akọ enya nente se wokọ na dwabe na hema akọ no akọ chia no ewo ehono a enyasa to abeka dwabe ya ye no nso ewo Asante mantem eye enye New-Juaben asem na meke eno de enyina ehu dada se sama yi wonka ate asefo ho enti sama die ewi eye dwabe wa Asante mantem a oba ahema ena mo se Barima Tweneboah Koduah okono akocha akoye arehosem akoye enibresem sesedie usu ena abrempon adehyi aba himei wonmo etie na wonmu twa adwadwo
esanse birichie abo santeman birichie abo New-Juaben ewe puemantem na birichie abo Otumfuo ama akeka aforefore esan ababebo na brempon ene na hemfo ene adehye ekunini ene wo twetwura wonu nyina eka ho eno nti ne neyi wonu atobesa no ewo mani atutu ato wonu nsem o ma bokobene ene kurugyan ene birisim ene kuntunkunu a yehwe na aya amamrese efata ede ahman asam na akoya areko papa sanse intense se manhene ene manhene nyina ye dane ne de ato wonu sa ene nyina English Brony can say book of condolence na che say oha wokwa wokokotro bibi kakra e de fa enipa ya wonmo eda hɔyi otwe bibi kakra e de fa wonmo na de ade ba ko a asa akwakoya nwasem ewo mu ntitiriw eye da se bi otibu atene se wono de eyo sana abosum ene edi ni di ade na osana abosum mu nso e na woto anananom e won se do akoye asem a chese enwanwa yie pa August bosumi mu ene edi ni di ade na August bosumi mu nso e na ofira ne ntoma e wotintin mu a eno no ne nchiremu no akoye den pa asa akoye nwanwa yie se intense sa se ye wo menne eye August osana abosumi no na ebra mesa ewuo ana ahemfo de agya wono mo kwa akura no osene sa akwa akura ewo August bosumi ye osana abosumi no akoye nwasem yie pa yeni a ye ba ye hu ne die ye bisa ho nsenti Barima Tweneboah Koduah na kyese book of condolence ye bi mu no wakotena se a wono enso etwe kakra na wode afa ahemfo abempon yi ahu eti Barima be ya mamre ene amania esefata ewo baabia abrempon yi wonmo edei aman hima anase oman hima ene oman hini wonmo dei sabre de sawsha wasafro na pakan Barima Tweneboah Koduah wode na ni chiri ma fe yankasa ene wo kɔ baabia dwabɔ no ankasa ekoso no a eno so eho asam eno no eno ti yeguso ade ekoso bia no no yede mu nchiremu yede ebrema ha NYANSAPO Kasam Films YouTube ni wo subscribe share na like le jawa page midin eni abusu apani owusu etuo
ayofo Barima Tweneboah Koduah na saa memu se wasi fom a woko na ye nananom ayokofo woko na wako akwakochia wo ma enye asempeto akra no utuo srebo no ono ena ono wo mo edi enchie ya ye nananom a wo mo ye ayokofo ne adia wo ba Asante mantema no dia ne se nyina yini se ayoko abusua won ma hyenso de ba akopa yidi ni mo ene abotre oto eno ena wode nsa oye wo mo etu wo nyina eye enuanom na afi odane amamre ene amane edia ni nyina ekire Asante sede ye nananom omo ha ahemfo adompo ene adehye sede msi do won no na wo mu hia wo mu no wo mu di buo ede ma wo mu no wo mu eno bi eno mu se Barima Tweneboah Koduah wo da na di sisi a amane nuanom nso ede wodo ede nsa etu nsemu eye netu ya wo mu di nkita ho kakra ewo
Arafo se mosha pensanfo no eno pensan edin no pensan eno wono na entwema no da sukura wo ma samere e Barima Tweneboah Koduah ena wababa beje na konwa a watena si enu nti no de se amamre ne amane kwa so mbeba no mababa ma na kwa ba se de mu hunu pepepe ena ekoso a e ba ne abema na kwa ba medical ka kire se se mprempre de wugiram se opumso asante mewura na nem enu genti wotewo te se opumso enti won beba no mababa na ma kwa ba na se de asante amamre ne ambapatem tie no ye bisa no na nantese na afi wo mun no edi amane enti sante na ato yi eye edomo a ebe ma Barima Tweneboah Koduah akwaba afi ena nananom ankasa nso ato santene na won mo ba omode anidie ede abema opunso na afi wo man na kwaba na amanye bi wo hodom a won mo di pemsanfo no won no wugyawo medi kaka che se wo dwumadi di mu pa odo ni ekirem e okumewu a enya asem kotoa bo so na ekura wo mo no ebo Barima ho ban ebo kumewu ho ban a chese obia ntimi emfa afofrafofro bia ana ne mefun bia emfa emma emesan Barima Tweneboah Koduah enti enenye won wo twaka pa e wa hanoma enya asem kotoa entwoma no e na won mate e de aye wo sa mo amunim ntwoma no nete kokwa ye ne eja yatena akurase pen no de eno na ne ye de kwabuchi a e ma ne ye fe no no eno bi en mo musem ayi entwoma no dwumadi bi esa didie ene se bayire se wutwa animu na wo mpese ebe pro ntam a wo de ntwoma no bi ye animu a ewo resi a beda ho mfe bebre enti ewo twaka pa ewo asante se emma ekunafo eno so ya yetimi de ntwoma esrasa nti amane bona ena yekoso mo miehwe nti bi
Abusua, Akamfo Osei Asante. Na New-Juaben man na abekwa man mado. Madam Meguru of Mason family. Said you are only a penny yellow 2 Kokoso. Asantehene or Kasache no Abusua. And Nakakani na abekwa man New-Juaben ni o Abusua na namun kunyasofo. Ema yelu asote prekope. Say wono ani nu ekuma wo kana ni abeban. Yelu asina nam kwa nhye na de besi bia ma na asonte. Ampana nam kwota ase nhye. Ebu na no ene na eso. Yelu ase amane ni amamre kwa so yemra ni mame yemfama no. Aduti yelu ase so wono ani nu ekuma da forma. Wonti ka so ina ni ase akwa. Oni ni nu aban nyina. Aduti enra yelu na tutu na ba ha. Enra anumre no. Behwe ni nua mo mienu nyina ni achi ana so otu bema se wono so mla o mesina nan wa ha asan do a bido ni nua nti ene wo ye ni ati sei anti ewura ma mba ya wan se ni nua ba ni nua bema wo mo da fom na wo mo kwanse do a wo se ni sasa pentu miensa na New-Juaben na abekwa man Madam Meguru mfo kasa fie fanya ni amom yenu na akwan fefe fama no. Yelu asi ni kente epo yenu. Ya mi na o na mfa nkata. Ni amom yenu a ye jo mo kwa na yiso. Fama na sanso mo ko no. On ba akoto na mo nse do. Yebuso mo kwa so. Wo bai. Yenu ya pani san no ti ja okwan. Do mo nya amani bosuo bi. Do mo ja akobo na mo nse do. Ani nti yelu ani nsa. Sese epom ye no de ya kan wase wabi ya kan sika futuro ye wura se mia mi na ho no inu amom ye do ye je om kwa fefefe sika futuro ewe tansa mia mi na ho am fan kata na ade so fa na de Otumfuo Kokoso Asante yo na chame wadawro ma anano miwura no mesno maso family kakra na New-Juaben man na abekwa man wadawro ma miwura no mesno mo of maso family kakra mijina ma na kwa bi ya moto so ne nsa Asantehene man ti na mijina enche bia ene na abekwa man ne na New-Juaben man wo mo ma bere wa sote se wo mo nuanu mienu wo ma twa mo ni abeban na ima bu na so na ima se mo kwa na mo kwa ya Asante amame na sene fata na mo fanya ma de kwa imame hey mama me ba ya na New-Juaben man na abekwa man na ima se ya dibra ba ye transanti wono wo twa ne de wo kuma se enti mo bro ni sapantu mo nya na mo fanto mo kwa ase na mo twitwa sana na ima se wo ma ni anu mienu kwa samande jada wo kutani kante bo nwere sabia so epom yenu bia mi nyina am fa kata na ade so ma na nya dansidie sana na ima se wo kutani sika futuro poja du asam yenu mi nyina am fa wu na ade ya jinya no na sana na mu prince ya do ne busa wo mo se na sa so yidie munya na wo se mi nua Asantehene ma ana eja me kwa fefefe na ima me ba ya na de osie no me wura no dasie bro arefo se ohwa we obrani ba ko pa oso woyie obrani na mo hwa hayi nso a ya kire yewura aniema a wode ba yidie mu se pensanfo no atu atene sei na wonu kura boso fen se pensan na chese Barima Tweneboah Koduah ebre aso Barima nso atunto a chese wasode a ofri dwumadi na ase nti Otumfuo Otumfuo nsi anemu a wo ba ne ono nso ade ko woko na wakwa akochiachia sede de bia wono yono no na afedie woni ananu dinkra na wako bebia ofia obai ti Barima Tweneboah Koduah no Barima ba no wono ena otutu tata ya woko no ene wabeda amamre di wabekire amamre na wamiehu amane ewo ahanwa enye asemketra kra
Therefore, na said ye da yekoso ya eni pitiri. Ekwantintin bia no ekuwie ewo waboboa no. Ene na ha ene NYANSAPO nso. Yenso ye de no ye de mo eba besi. Midin ene abusua pani owusu aduomi. Bomoden na subscribe, share na like. Eya de wadwen kire nso efato ne mo mare mfi. Se ye nyina yeguso a yesu ade. Ti se bibi kwa achewa adaroma ene de ni ambrase. Na wo de ache. Ni ebube ne brebe eze si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadoro sra panyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni mu hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntakra na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa oda woro mountuma ye fe ni din de seyin ni din do Obama akola wa no so pese otrimu usuma ense bratam the confirm ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofindro ni ya aben antima nyina ni mu ampata na wo yade ya